Mama Kaakyire FM. Media me pebe ho asem o fa wasem ne bra na menka bi ma o. But what's media me pebe ho asem. Breaking news. Compare ko Canada Agyapong 2024 Asin Central. Yay! Ayado Ghana ayede. Mama Kaakyire FM nusunye. Wonderful Ghana ni asabre wotie. Tie owura Canada compare ko Agyapong ne sabre abeto abontere se ye papa de 2024 no presidential no obeka ho MPP amanyokuo num. Mini afa wadwenkyere brɛ papa yi oya president ye beboa ye papa yi oko company mfo ehu a ebeye ye media ba o enu ti breaking news owura akompre ko Kennedy Agyapong no ane Ghana beye de Ghana beye butu enu ti unu aba Mama Kaakyire de asi no akompre ko Kennedy Agyapong ade sabre 2024 no to aba mane no mra me ye president nti wankasa hwe bisa wo ho sese se papa be ye president no obetima aboa wo obeboa Ghana de a me de ama wo comment section ho no fa bibi to ho subscribe page na like Mama Kaakyire FM Germany Deutschland Berlin ye de ye bomu a ye sebua eni ane adofo nom media ba o de me pese wo be ya ne seka bibi ma ye hu se papa oye president ya ebeboa Ghana ebeboa wo ebeboa me enu nti sabre de etwe wo man Ghana mu no a compare kon Kennedy Agyapong de oba be ye president nti MPP fo no kura no be pene so ana be mpene so fonyini ni nyina na etwa gu no de me ka kire wa ne se ko page no so Mama Kaakyire FM ana ye de nsempa me ye kasa kira banyansafo ba dwendwemba se wo betena se na watie nsam yi na wafa ba bi afirim se wonim no wonim Kennedy Agyapong Asin Central wonim na ene ye hwe na ono ani mfonyin ne sabre mi yi kire wa etwa gu no nti tena se ya papa kofo bre so ale hwe wasetena ne to aba enti se owura Kennedy akompre ko Agyapong 2024 yi se MPP fo na be ma no kwan se Ghana fo so be pene a enu nti ne me Mama Kaakyire FM media ba se wankasa hye ne ka bibi wo ho subscribe page no na share de bia de etwa gu man Ghana mu se de breaking news ye de bebre mo ama watie bi ama wahwe bi akompra ko Kennedy Agyapong de oba be ye president wo man Ghana mu aguro na so Ghana beye de Ghana beye butu na ne nyina ye mennu mienu kokromoti ekita ye eno ne ye power na beje power no so wi a na wahu de Ghana mpanyfo no be de ye enu nti tena se sese bisa wo ho se de papa de abai ye de ato apono no so ye de ya bejam se buya eti baby a wo bia no de Mama Kaakyire ka kire wo se hwe de atwa gu na breaking news Asin Central compare ko Kennedy Agyapong de oba be ye Ghana president enu nti so wo hwe na obeboa wa wo hwe na emwa wo so a ka bibi wo ho na me hu de me nso metie afiri wano enu nti enu no papa no papa no tutu jaguo one de ode abeto ho nti sa wo pene so de a ka bibi wo ho wo pene so a ka bibi wo ho subscribe page no wate like page no wate na ye de bia ye de nsema etwa gu Ghana ye de baba betum di amawo me da wase bebre Mama Kaakyire ni Germany Berlin agro na ye de ye baba be mu sei buja